Sabre Ohene Osahina Buafansa, Otto so Abisa. Ogotra Sunana Buafansa. On while of Cassia Nasibumi. It's your pimpin. With a mass of 50 good see, I might hear him on a wassack and down Strabato. Kasa. Na wo man fu ti. Achamo. Ura yo. Weti na to. Na ja ase. Na na hemi ana. Ani abrempon adofu abewu bewie. Use me da won ase. Yeah. Sama he kasane o si ni kan. Onda to fono aka don fu ya abrempon a e hu ti. Mama bo ne wi on mas papa. So among cheche nyo ba ko fu no cheche ma. Na ko be. O so man cheche we e ni baba ko. Cheche o man. Bra ye no fe ko si ya di man be pray with ya. E ko mengu ha. Bra na no fe ya di man. Be bu ko mengu ha. Afidan sa bi ni enya mfia ha sa ye ni bu ko mengu ha. Afia de be ana afidan sa ni enya mfia ha sa. Ah ye bu ko mengu ha. Na na fi de kiti ba no wodi mo hena deda. Na ma wo fi de kiti ba no na wodi wa hena deda wodi wa hena deda. Sanso wa ta ma hini na mo ne kwa abu. Na ma fa ni na mo wo kwa abu. O ba to na anytime ne ma e ko so wo. E kwa pem hanti. Wo ba ya sana na anytime ne ba sabase ya esi wo kwa pem hanti. O to nsa frɛ ɛyɛ ne wo fa no ma na sa abu afra ne wo ha ye ku kwa pem. Ezanzanya okuni no ba akufo nkunti oto safra ne wafa no ne aboafo wo ha esane se no watena aya begro peminti no ni makufu bia wo chidi ezanzanya wa kire watena o man begro me nkunti no ni makufu bia wo hu ya dina wo ya ba na wo chidi papa na no for paying to no of us aya na no usu achim mo bu kwa memba na no for to no of us e usu achim so bu kwa memba Demo usu achim ba bu ya no kono course no enum a no to nsasan frɛ ne se okunu munzu aye demo o chimemi to nsan na chibra usu achim ba kwa memba no ba boy no okunu de koso enum a wo san frɛ no so okunu aye de wo chimemi to san mra no be gina kono na hina na ofosi usu achim de na chiri jawo hina no ku yo de chiri jawo o hwe mu no hu se sawo mu anaso ofori mu tete se safo hwe achi Oshero tina ni hwe na so de da safori no hwe chi man sa so be ma hwe chi amani na safori ye sabi obebu a ne ni ye den na ne ni anu mu ni na no so no betuma di so sa ne sabi no sa fori yo obebu a no ye den na so mu se sa no ye den ti o no betuma di so ne ni we do ni mu akoko so sa kro na ni mebu so ne yere ko o sa kro na ni mebu so ya tu aso ane yare tu aso ko ni e wo se so sa ya yere ko ya manku na ya manku so prebre mo kun ni wo sana na ka no so se yare ko e yo manku na so prebre mo kun ni wo ne wo ho ye sabi sigarhwe anase amamu pa be ko so o pa ne pere ye be ko so ya babe ne wo ho yo mamu pere ye na ko ndi be ko so Young of Fanama baby, Yanana baby, every minute also. Young Fanama Yiko, Nana baby, and then at the Yashias. Now, Benny and Yaman Kumaguma. Let's say Metonza, and as a big popular museum. I'm afraid the anomaly of Bianca over Medina. Was when they and Yan and Body, and Yan and Kunaguma, as what Chamos to be Pierasso. There's no popular museum.
ɛne ama so na wɔbɛboa ana ofe kwesi aduma midi aditwa wo ne mfie ho achi ana wo afopɛhen o se da bi ɛte sɛ wo so bɛwo na dwumadi ni kɔ so ana ofe kwesi aduma odi ade mfie ho achi o se da bi ɛsɛ wo so bɛboa na mamu no kɔ so saa mamu na ne egu so ɛyɛ nɛ bɛwo afransa metu so bi sanso so kokoro na ne egu so saa mamu na ne egu so mo ana mo na ne di ɛna nɛ ɔno ba afransa a ɔto so bi san ɔde to aso Anabo Afansa bedi mfi aduasa num wagba so. Anabo Afansa ne wa betena ne obedi mfi aduasa num wagba so. Me wo fon fe kwesi adima na oto so ya nan bedi mfi aduana aduonu ba akon wagba so. Eye ne wo fe kwesi adima obedi mfi aduonu ba akon. Ye kamboma na ye mfi ahanu asia. O kamboma ye mfi ahanu asia. Mpahim bi wa ha wono mfi ahini ase. Kani bi wa ha one on your shop, Ramasi, teach your man. Now, so you be. People want some empty. The people want some empty. Yeah. Now, look at the video. Sabi, about Fonson son to me, about 4 weeks, sir, and to me, Katuna Poponi. Mianza baby. That's when Yasa baby. Yabran, no fair was yet van broken we had or call 7 grams or coffee waffle. Ọkọ krobum ọkọ fa abrafo ọkọ achimkotoku ọkọ fa bi kan ọkọ ya akodu gomu afete odi bi be kan wanza na ọkọ edimu bra ọkọ mu ya den ana fa besi adima ọkọ krobum ko fa abramba ọkọ nkramen ko fa abramba ọkọ achimkotoku ko fa abramba ọkọ gomu afete ko fa abramba wa ọkọ odi kuni nti so ọkọ yin se na ye hie mu wa ha ni enyina obi amra na o meboa na ahini nkoso na ahini nya krabehwe ahini no wade chichiri kuro so obi sori ana se sebe oyo sofu kura no bemba na isu esi ahini wa ahini nkoso se ne kin Solomon ahini nkoso anasi sa ahini ala no wade tu aso nto bi ara mra no meboa na ahini nkoso ahini nya abosomsem ahini nya abosomsem ahini ye sabi enuonyam hye ahini enuonyam hye ahini enye ne brade ahini enye ne brade yese munuanom ne ana se mpehinga ko enim nti na we ne bre yese mpehinga ko enim nti na wo ho ani asoja ko nyina monta maachi ne yankamum yemfa mpagya okuapman nyina mo fama ho den ne munyansa ne munmudia ita na achi na wo fa mpagya okuapman asamere sesawa fi ha na sesawa de akoso sum yenwura eye ose adoyo ose akufu otusu ebiesa ya bi sawi de sawi kunti ya kunti jina ya na koso yenwura eye okuapanyere ose adoyo ose akufu otusu ebiesa so okuapanyere nso bia na de akoso okuapman okuapanyere so bie na ocheche na ejina na oso da so okuapman ya de akoso Ghana man ya da so Ghana man anunti na nne ya wa hai sabi abusua ne aman nyina atwa ahia wa ha nne anunti na nne ya wa hai abusua ne aman nyina atwa ahia wa ha ya da obi biara ase ana so obi biara ase obi biara afishapa obi biara afishapa anamu nka mo obi biara nansa be dia ti ase ade gana sabi obi biara maso ana so mo nyina afishapa mo nyina afishapa ona mase